Na yeke ya yeke wo nso do ma hene wa pra obo nkwansa di ni da Omanfo free ye mra 1978 men's boutique and traditional wear na every nananom ahemfo nananom ahema nananom achiame obi a wukodi hene anase akonfompo se wo ba 1978 men's boutique a eye kente nananom entoma yetutu eguso edeko ayie de eye agefro kente papa bi edi kodwabo ase ope ahenema ope furugu ope neche ope chachao anase ope abahema duku ade bobo wonsa entoma wo be fra kente papa bi a obetu aguso de a eye 1978 men's boutique a location no ewo edum ye ben Access Bank bomoden na bra na eni emedidwa na wunu hu da betumi afre wo 0265188889 1978 men's boutique was say na nanuma fade de a aha ena obenya na moroso ayefo ye mabu nyina atrasem makwa abadem benya nsapo kasamfonyi so nyansapo na waje so de amam say yisane no madwemba ekwan so. Of course yasa ba betenase biom ene ye ba na ye ne mo abesua de na yenya futuo wum a ye nyina ye de bebu kutudwum na ye de abobra e de etu anamo ntika no na yenkoma ya brewa akwa aba ne ntentem so na no ye mra na asentire da won ma ene ye betutu sesere ne abasa ne aboho nkomo no so no ye mfa asentire no emetopono so na ye mfa emamo ewo hono akofo ma bemena akwa aba benya nzapo so ye nya ado wetire maba na umpumu ti sey onyankopo tumi ni nananom mpaebo ne mo mpaebo me da so tenkwan ye da nananom ase eni nyankopo tumi oje so ye nya ado okire maba e kire sey yo eniso a ye gene se enya ado eyifo no enyandefo yewe enyandefo ni eji wumu so enyado na tete ho no wumu ni akyerema na ye ka twene ye ka akyerema omo mo botwene omo botwene pa omo ne from sa akyerema so ye kyerema okay tonight say wo jim so ya akyerema ba na say o pa je say masifo bi ana say wo mumu bi eba ne me okay ye je so am wenyado akyerema ba enkomo ben nanu ada na ye nuanom bonofo e ka won bomu say ebra so say wo so mo so ka won bomu san say o mo ye o madwen say mire bi wo mbeye anko ankosi aga eye bron chempem ema wo mo entem no etete ya obi afa ne fa nanso no enne yese baanu so a emia enti won pese o mo sa akeka won ho bom biem na saa ekuo bron chempem no na se ebe ye bron man ahodo no wo mo ka won ho bom ampa wo mo de hye so a na enye asem ketwa na ye ka bron so de a untumi nka bron emman sabia ko anya hwe ayemfo be se baasa a ubeyi bo a ubeyi nkranza ade afiri mu se nkranza nka saa broman akese miensa no ni titru na ohene wo mu afei ukopie mu obono mantam awodo ni nyina mu se ye bono mamu eye bono atifi mantam se ye ahafo ni nyina na nka ye ahafo mantam na owura ba ko no so ni dinje ntena ha pa na ebo pata biribiri sepo asoche na ne ho na dwosu akoye se sebia ko ntom fa ncheme enyanka etena bia sanse anopapa ho ena yem wo mu ni bie enyina gitwi ege trada so wo kuro no nko ade a wo mkope won ma no aduane dwetra wodo a wo bo nkrofo ne mo a wo boa why no philanthropist eye owura abiam danso ebi nso frɛ ne se Nick danso abiam eni ade ye hu ono nso e wa ase eni ye hu nkranza hene e wa ase nanso nka brom man no ye bibia wontumi nka anya hwe abiam pode ka bo se no abetwa ne ho wo ho no abakwasem ne sei bibi wo sie hu ana enti enei enu ti ne aba abebo
epini abrewa ye bedi ho nkomo no na ansa na mekokora na me ne abrewa akohye ase no yemfie ni kru twawesi ahuni mienu santami ni yemfa nko ni yenhwe bono chempem ene me ekoso no yenwetwetwa bi ehunfo nyini kakra yemfa nchem na afi no yemmehye nkomobo no ase pa ewo ho no Ewie munyina mudi moni ehu mo aso atie na mohunu ne ekoso abrewa mami ni kamisa we kura ansa na maba asenti ne so ayese nipa keka wo mo ho bom nka bomu de kaye na nka bomu na ye no ewo no kwanso ade bi wo ho na se wo koye na emwa na so wo kan abu ma o kan bomu kure ntimi mwa so o kan bomu a entimi mwa ti se wiase aye wo no wo nyankopɔ o hihye bibia pepepe o ene nananom so baaye no wo so di so ene de ye ya mammere ene ya manne ene wo man no entraya a ewo sa yetene mu enti se de wo kwaye no ene ya mammere no ebo abrade a twa so wow na je se enye bibia ne ka bom o kan na madwena kwa akosi ye wo nsuo akasie mienu asennan bi wo Ghana ha se baako e de black voter na white voter ene ese tano ana tano ene bia wo mu nka mum enti ubeduru wo no wo ma behi ase so enso bia anam ah o se wo mbom kra se enye ne se baako no white eyi no se wo mu ye so obofuo bi eye na adwere so obeka abu obetum sinsin no we kakra de bitu bi ye so obofuo no koduru no wo se ah nti fie mi enu pa kabom ya baako na nka aye de oye we so de iguma na ade agu ya na ohun se o ehie no so no korisa obetimi de ni tuye na kan bo ena oda na ebeten wada abetene esimfimfini ho bisi ampa matesa abakwasem no na se ebe twa besi de wo kan so se enka bomu ye nanso nya bibia ene e ka bom wan hwe ne kwano na ye wan so ko ka bom a wan hwe betimi de oyo ne di aba te se de obofo e de ekoye ya ene ada ne oyo na so dabi me ko ka bom ene ye den fun ene de ni kwani ate e wo ho de daada no Nyankopon bo ade we nyame abodi yo wono ani ate se Thomas fo na chinyije fo no peso o ka bom me hwe de be kwa akosie ene de ekosie ne se wada ne betene abrewa ene na yenwura mu yi za wore sade na nadoma hene eneni oni odim timtim apa wo ka bomu ne mo mpese wo mo yo ene ade a sabia kroto ene obi anu chief asempa kodo sanse bonoman eyeye a ebia na menua bitiwo madamfo bitiwo me maame bitiwo obi tiwo no ma menya so mfaso de afiri so tinkane ne kwa so ano no na dwabo no ahyase no wo mo yo ya ekoso na ohini we ba enim se ukopie wo bono de a enka tachi man nkranza se nkran yi mienu no ane wo mo ka ho no ana fofo man omu ntimi enka nkro no abra wo yi beyi sa we mafiri mu ti omu ne nkokora me nsa echichire sa abono man no omu ne nkokora me nsa no e ka se nkokora nsa no ai okay me ba mbebe sa ho asem enti ye hwe ye na ano na cha se nkranza ohene oho
Ewom se yenim se amamre ne amane kwa so onya nwie. Enti onya nsipi ensi tasan se omesuae wo sebe opem so ho. Nanso yenim se dwumadi awodo bia no okwa ase ja ekoye sa onkoye no ho se oman hena na ase ohene. Nanso okwa ase ekoboa se de obetimi. But ye hunu wo se dwumadi etise yase. Yenwie wo hene no ansa na yewie a maba abia ho no ma bebi sa abia nsem. Edi enti na osusu se ekoba sa. Saade a no wo mo ye no na be kire se enye ade nyina nye hyenhye nyina ne sika o enne enye bibia ne nipa ye de yehunwura mu se ye bibi wo mem na ahwe ne se tia amamra wonu amamra enko ho ti so wonu amamra won sa amamre etimi ni ye se nkwansa hene no wonu amamre na ne wo mo ye no ne tia amamre ti no wanko ene na abakwasem bi wo honom a etimi ma nkranza ekase medie bono man no meka ho enye yie enu nti na ebia wogina so ama na nkwa na we sante hiriba uchire busai enkwansa bo ahema se nkransa yi american wo mu wo faase na edinima wetimfo ware ya sante hine eyire no da sante memu ha no kwansa enkonwa eda ha no kwansa bo ahema de edem ya wo ye sante hine yese nkwansa bo ahema wono wo ba awade a wo se wo ba won srehwe yesu obi ahode enso na kwankro de na ahode be so na kwankro wodi bibia bai enso ade a chi anopa okosre apampentri de yedi se wira ti ni pa ye de wahode enso na kwankro na je se nkranza hini hunu ho se onya bunu ni ana wo hunu so de wo yotimfo ba oye sante hini ba wodi sante de hie odidi ba sante okay na wo ka kora ni kuro na watimu no sante hini de na se owure ya ye kana sem ya onam kwamu na bibia aye totia obetimi awie na mamre ho ne ho amane nyina no abe nkranza ma hene prekope no ye betia ka se kona ye hunu wase no eye nidie ni bu a wode emma ne papa otu sante hini ti se ha no be ba bi sai owie ni bibia ne papa ni bro be ba bi sai enti se de wonua no wedi ka ye no eno no no nso be ye enti nka okọ bia nanka enya na nanka wabu papa ni mtia okọ bia ko wabu otimfo ani mtia tina mka cho se winu mamamra wonsa amamre nti ohunu amamre kwa so se bibi wo ho a wo mu ye no enya amamre ema ti okọ bia enye na yese sese no kra no se nanka no obetimi akobia enne ne nanka je se osre kwan firi ni papa ho nti bia wo besere ne papa wo ka se okọ bi nya hwe wo de kohwe bi fu ani kohwe bi keke eno kro kwa wo nkoye bibi so ye ebunu champem ahemfu obetimi akobi se bunu ni but ontimi nka se bia me kosa bunu champem ekuo no anade ahemfu mishimbi sanity basa na yese amamre ne amane no watoto na se wachia no enti we ye bona baso ye ana ye bona baso ye pa o sa baso bo se wa anye bibia nkate ni na che se wa hu se ya na meka se enkwala ne wo fie na wo kire ya mamre na eye ya da bia meka se nke ye wira obi bedi ade a koma ne me kire na konwa ho mpeni nsema na asa amamre we se ya nkire no ankosode a tito no okubi enso ya kire no na wonnim nti no onko we na wo kan no na ye betimi de aseda ne nso bi ane abasobode ne bi ama omo a wo matwa ne ho asia wo mutunufo ana penimfo a yitunufo wo mu de amamre na tete amena hunu baabi a wogina ene de yesu utunu nan fa tinya baabi a na wo sawokọ nya baabi a na wo sawotena ye ndie menyina ne nipa eso de wo hu hyemu trosam no kora ka kire se ye wade nyina ho kwai nso ne nyina ne fataye die bi wo ho a yi wo firim me mfa ho me kopede yen enti sa na nkwansa hene waye no
ye betimi aka se ade a waye yi no ye nim se na konwa no enya nwie na emom no wo de bue kwan abokwan ana saa na te odi bue kwan abokwan ame yehunu se ye de nisi so a wonu mama mere pa wo be yedi mu wiase ye se rerebo anete anajobo akasa na se wo obu ba kire opem so nya saa na te so de wo ba ontoto na mamere ase se da bia ye ka ne ha se opem so ma wo mu nkan mamere wo mu nkan ye mpani nsem eni ade woti woni nyina obu wa wo tie ne saa kro de tu no hofu so mo nyina mo hwe wo de tu no hofu se na se mekọ yibia eburu champim enhyiamu ya na duru se mekọ gina me papa anim na wadi hu asem bisame ya ede ne meka ade aketewa bi wo kwanso na asa yesi no a we ye no kora no wabu mu na pa difia ba ho na se krache na owura no e betimi aka se na dwene mu do wati ade no na wodi ato ne tirim na dwene mu di akekere no ho wodi bebu no man okay wohene na anko ona ebedi man hene na wa anko ye hu na se abiam danso abirem se wono soso woka ho se wo wuhu nse enkura nsa hene wa anko ebunu champem no eni dia na se wo a woso no a wodwere se wona woso no woso nse se wokọ yesi di wodwa agina na ne bagina me kai se afimu na ekoi ye call wonma fashion no bredi afashion no nkranza nanan mentwa amfa ncheme ese kontra na ene ba ya obesi nkranza ehene anem na oba ye no abakwasem me kai nkoma me ne owura ne di ya na ese wonom pa kire se bredi kro ye abiam danso ne papa opanyina gyin ene kwakyekyereye eneyi enam won mamane ne o mamamre o ye no bredi wonti no ko no akra agidin de ache ebunu nkro ahodo ni nyina no wonu hye nkranza ase ejenese de wo kan ni etwa abesi so se me papa ba kyekyere bredi na kro friend se bredi hye nkranza ase de a ese me som ko nkranza me no ka se so abiam danso so afie baako miminim no esi nkranza ase so nese onu nso ntimi nyina ni se meko amana yi okode ache so atwo waye nkwansa hene dom waye no dom e ka so ayo bi dom ache se ase che se woni ne emfa adwene e basa abanfo se yi tu dis esi aye ha no a wodo ho begi okay why na se kumkura betimi akuno unso wura no ura na obesom santen ne se me papa ne santen ti manko enti wonso ura ne nkranza hene na so hye mase a wo ko dey me kwa na nka wo ba bi okay na se yenwu yewura abrem sa wo se ya abrem danso a me ba memo asa akire se abrem num bi because fe na obi hwe na ye se eye eni di ono nso de ma ni ura nkranza hene ne de aka otumfo okay because me kai se me hu se wa ba chia otumfo pen abrem no kirem bi ma me wa kirem wa fidie so na ade ye de se ye kana bia abiam ye ka se danso a wo ba nyinsei idu se boso be ku ene ye wo na wo boso me nso a ye se ne da no anso enam se ne da na anso nti wo se Dr. Chris ye na incubator ko se ne da no be so anu ho akine ne ho akine sa akole ye wo no so a oni ahoden sa nti we de wa birim no aye nipa ne danso nti wa birim o danso wa birim ne da no a ye de wo no anso nti wa birim ansa na ye ni ase da no a wo so me nkro no ye wuwe bi wo so me nkro no ye wo no nso no a wo so me nkro ne ko nanim pa okay uni ahoden okay nti nya abiam eye abirim wa birim e danso
a wabrim na wo maame owo no so bebre ansan wo de ya bere mu ansan ne yenya okay eno ti na ye danso abrim a enye ne danso nti okay ade ba ko a eha ye ne se me se ora me ka se ye kwa afini a ye ko bredi me kra me nsan fa mani hu ni bi me hu na bi a TV so ana se dwumadi bi a manko bi a me hwe ene ade nti ye ko nyina no na yenim se bron champem de danso abrim ebeba na oba nso a na abrewa wa unim ye de abusua menya cause mi di ni sika kra ache be ma me ka se ene ne wo oba de ane ade an e wasi ade an enti wo oba de ana an enti minim se eye de ana se an fedie ye hwe animu hwe animu obeba ono so ye toda aya na program bi on madwumadie bi obeba ase a ese ye kɔ na nwumire mu kakra no mo hye ase a no me nsa no nan mu no enti anopa no apia ye no so obeba nam so time ni nyanko de mu yentwen time nyanko efiri be se 3 hoko no 3 na agba apa hu ekwa ma eya ba afedie ye hu dan so abrem enti mi se de ha me pa enti ekire ya metena se nam se no ye be kwa abre ho ni ebisa abrewa na wache mu se eye boapayo a anase amamre ne amane bi nti a na ama na basa na wo chire mu chire enkranze kuro na nkasa no kire yen ase wa kire yase ame ehu se nkwakora me nsa mire bi o kan bade ne enam sa asemu yi abenti no sa kire ye kuro na se bi ene se empanyimfo se de ese ena ese se nananu mpanyimfo me ensan kana ase ne ekekere ye man ene ye ma wotimfo ba ware do ba no ware no kuro na nkasa no a we mu mpanyimfo ne titi mu we ni no di oba no ankasa tena mu ne wo fanom ne ne ma edi ayetimu ene nkuransa sie ho ne nkuransa sie no enti di aka ni nyina so be som enkuransa fofo ma ne ayiwi danso abia wo mu nyina be he nkwansa ase enti wo mu de ye de ho se wo mu so sante hene na ye ke ya ye ke wo nse do ma hene wa pra obo nkwansa di ni da wo so wa de wa piri ya wo twa no wabo nkwansa di ni da no kwasem ni wo sha ase a wo kasa wo pra otumfo afasha ase a otumfo okodwa otumfo wo da otumfo yi mente se enkura wo kasa ye ne dia emire bi kura kan ya kan sumunyan nkwanza kura ben no wo twema bedua nenso nkwanza kura ben no mente se waka ne kasa ebi wom da so waka de a memede minyante bi da na kire se enam a woyuye nyeye no mfa wo senka sisubi enam a woni se wuchiri woyuye nyeye emfa nka se mekam amde egu ho emfa wo senka ade ne wuchi unintime enwe ti wo de wo sen ko kaaye de okay enti o kan man a wo mfa nkwansa nka ho enti wo mu so a ye kan nkwansa ho ne niye se ye nka agema bedu fokuya wote no so wo mu de ye ho kobom de a na chese wo mu so adi otimfo hwamo okay na je se asema wakan bredi num nyina ehye asante ase de babesum sikedwa sanete se wo besum nkuransa so obi betimi asori te se bia tachiman hene do man hene ene wo mo maka ne se oka bono man ho ene wa mabi nti ye betimi atwena so ana wini asotwe bia de man one day wajiri hutum se won somo was convinceful etu peja bibia ba wadani wia mi wira de abani o wadani ama no enti de ni wira beka no no waka chenso me somo de aso abeso somo wo enye yi aso ma na ese de do ma hene mempre we di hine enye ye ontumi mfa nkoho enkoka se owura na bonofo kura atwahia wa amabi nti wodi nkuranza hene enye yi e ma ne yi wontimi nkoho kura o da ma ne ho ehoni wo eho yi wetimfo de
wa mu no susu wo ba ho ne akom akom fata me be na dam so no ma hin de wo yi ni nyina wo no asusu akom se akom fa me be de akom be fata me na dam so eno so be fata no na fata no di ono ana so do ma hin utimfo de wonte abusafo ayi owura biam na ye kana abrewa me pese ye di nimfo ni kakra bi ehye ha ne ye ba ne ye be sori ko wi ba obi wono ma bi kura na wate din no ana onim ne da me pese ye kohwe owura abiam no na oye dwadini a oye odefo wo Ghana ha na ade ba kwa me pe owura no se abrewa onka wo mo a wo mo kasa no ho ena me wewei ena mo wei ena mo wei no onka ho ono no behu no se ebia oye odefo na bia na kwesi adwumadi bia se na bia sika a ode che ago enne be mo se hwani saa na be se hwani na bia ya bodi se danso abrem no enye saa wu onamon ma normal saa oye no wiemfo enti me pese ye hwɛ owura ne mfo nyini kakra aminim se producer benya ye call ye friend say bredi afahye no ebra wo ba ase no ubenya no kakra fa no kakra fa to ha kakra na yahwefo na ehwe no enhwe na afi no ye mesori so na yenko ayofo mohu owura danso abiam no ono ene ye kan krokrowa kokko kama me yada na pe ono so yada me arwa ye sore so ye hwede enipa baanu aye e de akira santeman e de akira sikedwa e de akira otumfo a ye sore ubebu ane sei de mebu anu ane sei eno na me kan sei ubia se utie uhwe mpani se o se da bia ye kasa akagya ache asem am de plan so awu so plan so awu musume dia petra pade yeba di kunsu de yeba wonsua ya wontumi nka wonsua so afatu uti emplanto waso achi na fe fa ya adwuma se sa ade nkrofie mienu yaye akire ani so wo mu wo mesikedwa danso abirim ene enkuransa wo hina oba da ache hene wo mu ne ye ya no wo mu ya me ehunu se ampa wo mu nim se asante ase
yankwati asante nkwaye hwe esi obi edi da so se wo bro di da so se base eburu chempem no a eye agema bedu no wo sora betia wo mu a wo mu wo papa pa ayetwene no a wontimi nye wo mu hwe because wontimi nya me hwe wa abra menye wo hwe so wo de papa a wo twene no na so ye no ho se hwebiti hwemeche echina ase wo so agema bedu ade echi ase wo beso wetimfo a ne ho kire no wo baabi a no wa ya apan kansinsi wosinsi wiem ono onye doteboa onye ntoteboa no onya ntakraboa wetimfo se me wu mu me eye de ya ne nipa wo ma wuyi yiu na wo daabi eye daabi a wo ko ten yesi wo hwe ho so yi a wo che ba mu hene wo hwe ho so yi a wo che ba mu hene ade ndi na ba mu hene na wo che se ba mu ye nko ho wintimi nko ba mu kwa ba mu wo hene ne wo ba mu a wo kura wo suru so obewura ho enti se wo nipa na wa hwe ho so yi no ba mu hene kura che no okay adwa wo kan se me ma mimi sawansa na de awie because adesuade ne ka ho ya ka no kwan foforo bi so nanso wo kan ne sisi e wo kasa mu wo so kan no foforo pese wo che mu wo se oye ne ho hwemiti hwemeche nanso de da bia mete ne se waye ne ho hwewuti hwewoche wo so se hwemiti hwemeche wo ame kakra every bi me dey previews asode there say owura bi ena oba se obekanya mesem na emuwu a wo beba ho no je so heche tu bi a here che kama ena ba ko ko no shi a grofo bi obi di brikeba ade wo se owura bi aba ho se ye kenya bi asem wo a wo heche bi a apolisifoɔ bɛkyɛm ɛhɔ ana akɔyi ugina hukum na otu ni kyɛ na ɔde hɛ no moto ɔsɛmɛkɔ akɔhwɛ wumu a yɛkora hyehyɛ kyɛ a yɛho tɛyɛ no ɔkɔhwɛ wumu asere odu hɔ no owura ewu bi ɔhɛ kyɛ bi a wɔkyɛ na kyɛdeɛ akyɛdeɛ ne yɛde kyɛ wumu afei deɛ odu hɔ a wohu no pɛ ɔso wɔde ne kyɛ hwɛ no ɔso wura ma witiri ne nka ho ayese we koye bibie obi aheche wa heche o ya kudu wa do eye ya ase de mi de mitiri ni o enu ni hwebiti hwemeche enye wo hu hwebitiri hwe wo che okay ese wo beye ese wo nye ese wo gina ha ese wo nyina ha mienhu ne wo yo okay nya sa wo de chane be hwe moto na oti wo na akwa aye kase na ache ade no anhye chase oh okay Matias adora me da se fa abzafo eno no se meka na ya na meboa wo de ayahwe nkomodi mu nyansapɔnko a yetena so na ye bisa asɛm no ne yesua de na de ɛkyerɛ adwene ye ma ne enye mmomfaso na ye ma ye ni mfaso saa enko ye kɔbɛsi ekyɛ ni asɛ bisɛm ne enye mu adisuade no na ya fa na ye de abɔ bra ɛwɔ hɔ eno ne mmanyansapɔ wo a wo hwɛ ye no wo kampanyimfo a ye ne omu nyina si nkonwa ne ye sane nyansapɔ no ɛbadwemba ɛkwan so no danse hɔ no kora ne yeto dwum bi akosi yekuma na ma berebere hunu akosi menue akwansi hunu kwa okwa awade no wa ho ba wo twa akwansi hunu ko akosi yekuma na ma berebere hunu ekojana ne akwansi hunu ko on se wasade asemaba kame sori on se wasade asemaba akosi yekuma na ma yede ma berebere hunu eno wa ye de yi akosi menu akwansi hunu kwa metina se enu wa ku kenten hunu kwa sana metino eye kwansini ho enye kenten hunu kwa matene na ma brebre nwe akwasi manu kenten hunu ko kenten hunu eye akwansi hunu wotutu akwatena obi kuro mu awade wa anwoba akwansi na wutwa ayere de na akwanya fi aware ndi ware wonya akunu nanso emu de nkabema na kwansi na kwan na otwa no anye hunu no ama na se eye kwansi hunu eti na ne na abia wadaroma ora wa me atwa kwansi hunu kwa
eti ekwan bia so no wonim sɛ de obesi aye wa mamre no amane yento ase eti sɛ de osi nim amane ne amane a wankɔbru chempem no ye ne saa wonyansapo so ne nyina yensa ne madwemba kwaso enya saa emu ye ne ayekɔ ya udiri mu nti yakɔ ayetwa akwansinfo de hwɛ ne yehu bi eno ano no aha ene edi sie twa ntititi asa akati akɔ midin ene abusua pani owusu aduomi ye mamu nyina mo ene hwɛ awode ahene wa maremfi so be subscribe be share no like na dia to tiri mu say nyansapo wo YouTube nko a nyansapo TV nyansapo online Facebook nyansapo online TikTok ye ni TV so mprempren a me ne wo kase me sɛ wo hye no so ehia me pa ye ni TV bia so mprempren ya me ne wo e kase sɛ wo be hu sɛ nyansapo TV so na sɛ enye e bia me na mete wo ana sɛ ya hyenso de ma edanso sɛ ye ni nyansapo ni a mesro ya hwɛ ni yie na wamma obi nu ankodi nkomo sɛ ono ani nyansapo na bia wadwene bɛyɛ wo sɛ eye nyansapo duomi a yɛtena se enso ana sɛ radio bia aso me pa kyɛw hwɛ ni yie no amma obi amfa hwempo aduru ana no ananta medase kura preko enim sebe odwampopo bia si kuro ni mu a wase wadɔre sra panyini wɔntena fie ɛma aseduamfo blani pie firi mantam bahin sɛ pee ɛnyɛ nkwandewa na yɛ sotoro no wa ansa na odi asebe fita na no makɔde ebrensi am wa wotua ne nsɛm mogyabum onim hu duanani wie klaman wo yɛ sɔfo kora wo nyɛ yie bio tontonte yɛ no nsa ne yɛ fa nyansapo aboa ne ntakra na ma ne yɛ kɛseɛ na ntakra aboa ne deɛ fa nyinam kwatere kwa Madawro manto me yɛ fɛ ni din de sɛyin ne din de Obama akola wa no so na sɛ utiri mu usuma ɛnse bratam sɛfɛfɛm ne honhon hia na Amerika sa sɛbe ka ya twɛ ni mu nyame nai ebu afa so ɛnyɛ de ya twɛ ni mu twɛ nyame